Sɛ ɔma ben ampa a. Enti Ministry of Education de sɛ dwumadie bi baeɛ a yɛto ne din sɛ Standardized Examination. Ɛno nti ɛnam saa nti no ɛhyɛ aseɛ 2021 na yɛdeɛ agya ɛwerɛfiri nti yɛntumi nkaakae nneɛma no bebree. Yɛwɔ owura yiri bi a yɛfrɛ no Mrs. Mark Tete Ansa. Ɔno ɔbɛma yɛn Adwumani ho farebae, owia na abadwafo abere meti yɛfrɛ no yɛfrɛ no yi yɛbɛsrɛ sɛ ɛɛ wobɛtwe aba radio na wabɛhwɛ na watie na biribi a ɛfa standardized examination a last week abadwafoɔ ɛpɛpɛ mu kyerɛkyerɛ mu no ɔno nso so akyerɛ n'adwene afa ho. Enti twe bra radio no na ansa na ano no dwumadi a yɛdi ɛyɛ obi na wasɔ emu kakra enti yɛto nsa frɛ sponsors sɛ dwumadi wohwɛ na w'ani gye ho a yɛsrɛ sɛ bra na bɛsɔ yɛn mu na wobɛsɔ yɛn mu a frɛ 01 012 0 242 22 97 18 0242 97 22 97 18 mofa nkyɛn na adwuma no dɔɔso na sɛ ɛsɔ w'ani so na ɛyɛ ɔfɛ so a na ɛyɛ obi na asɔ yɛ mu. Always Electricals, yɛma wɔn mo. Always Electricals, yɛyɛ wɔ ayɛ a ɛfata, yɛyi wɔ ayɛ so a ɛsɛ na ɛfata efisɛ wo na wasɔ yɛ mu. Ɔne Dr Amuzu na biribi nti Dr Amuzu sɛ ɔbɛba akyire. Ɛɛ Dɔkta Muzi yɛ da ho hwɛ w'anim aa. Always Electrical sɛ bra na bɛgye enyinam kanea ahoma papa a emu agyina pintinn. Ɛho yɛ den. Ɛ insulin a ɔde afa ho. Egya fa mu koraa pa ɛnduru baabiara na edum egya no. Enti kɔtɔ wires na ɛfiri Always Electrical so a, your building is 99% assured of electrical fire resistance. Electrical fire resistance. Sɛ egya bɛfa wo fie mu na ɛnyɛ sɛ obi na akɔ hwie petrol ne diesel egu fie so ɔpa kyankye sɛ atum paa deɛ a, na sɛ egya bɛfa wires no mu deɛ ɛnde lalai. Ɛyɛ 99% assured. 99. Fire resistance assured haa eti yɛbɛsrɛ. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Mrs. Makata Ansa ewie yɛpɛ sɛ woma yɛn eh, James information ɛfa standardized examination no ho enti eh, yɛbɛdwuma kwan na wakyerɛkyerɛ yɛn. Owura yi owura yi kyerɛ adeɛ wɔ Tafo Municipal. Waben paa, wakyerɛ adeɛ saa pɔre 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 15 good years. Watete amanfoɔ paa. Nti ɛɛ ɔno saa farebae yi ɔnim mu papapapapapapa. Owura yere, yɛsrɛ wo fa yɛ tu. Yoo, meda mo ase ne saa akwanya yi a mode ama yɛn. Aseda yɛ Awurade dea. Ɛne mo adwuma pa a da biara moyɛ a moma yɛhu yɛn mmɔfra no sɛnea wɔn ayi teɛ, wɔn adesua mu si teɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ awia yi deɛ, ɛfa standard exam no ho no, ɛsɛ standard exam yɛ adeɛ ɛyɛ paa sɛ Nka yɛn mmofra a yɛtete wɔn no, yɛdu pɛmpɛnsoɔ bi a, na yɛahwɛ na yɛhunu sɛ sɛ wɔtumi kenkan, wɔtumi kenkan, na wɔtumi twerɛ. Na yɛbi akɔ wɔn kenkan koraa a wɔte aseɛ. Ɛno nti ɛna yɛde standard exam baa. Nti standard exam no, ɛbɛyɛ 2 years nie ɛna ɛbaa yɛ maa yɛyɛ yɛn ho yɛma yɛ nsɔhwɛ edi kan. Nti wɔn de ba ɛma yɛ yɛn nkwadaa no a wɔn aduru class four no ɛyɛ ho exam. Class four ɛne class two. Wow. Ɛyɛ ho exam. Aha. Nti class two deɛ class two deɛ deɛ wɔn ba ɛde ɛyi ba tablet ba na wɔn ɛyɛ na nkwadaa na ɛyɛ no wɔ hɔ a na result kɔ. Class four deɛ ne deɛ class four deɛ ne deɛ ɛno ara ne sɛ ɔyɛ de pepa aba Na akwadaa no atena ho na wakenkan na wate aseɛ na watwerɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Ah, na sɛ metie wo yie a, na sɛ class 2 deɛ ne deɛ, wɔn na mo kenkan ma wɔn. Daabi, class 2 deɛ no, yɛnkan ma no o, yɛbɛbusa no na waka. Yɛbusa no. Wobɛbisa no sɛ sɛn sɛ adeɛ no ɔntumi nhu nkenkan anaa? Yɛmfa no sɛ sɛ yɛ nkonta na yɛne wɔn yɛ a, na class 2 no no ne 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 class 2 no ne ne mpɛmpɛnsoɔ baabi a waduru no, eti sɛ yɛ 2 plus 2 a, na yɛaka ha yɛaka kyerɛ no 2 plus 2 na akora no te ɛɛ ɛyi no ho tablet n'anim. Na 2 plus aha 2 plus 2 no na waka sɛ ɛyɛ 4, eti waka sɛ ɛyɛ 4 na ɛhɔ na na result no kɔ ɛkɔ dadaada. Ghana tu mpɔn. Eti sɛ yɛ akenkan nso so a, na akenkan na ɛwɔ hɔ a na waka. Sɛ yɛ "This is a cat" na ɛwɔ hɔ a na waka, na ɛno nso so result Na "This is a cat" no, mesrɛ wo a, wo na ɔbɛkenkan ma anaasɛ ɔno a na ɛbɛkenkan "This is a cat, pussy cat meow"? Ɔno a na ɛbɛkan, ɔno a na ɛbɛkan no wɔ ɛɛ ɛyi no tablet no so. Paper ekuta no na wakan. Nti na tablet no so no amaake no na result no ɛkɔ. Ɛna class 4 deɛ no deɛ, ɔbɛhwɛ, yɛma no paper te sɛ deɛ ɛkɔyɛ BECE no na yɛama no paper na wahwɛ so na wakan adekoro a ɛwɔ hɔ. Wɔkan wɔ hɔ a, na wama answer na watwerɛ answer no ato hɔ. Nti sɛ ɛwɔ mu na deɛ ɔwɔ sɛ ɔyɛɛ no multiple choice no, deɛ ɔwɔ sɛ ɔyi na wayi the correct answer, wachoose the correct answer no. Nti nea ɔwɔ sɛ ɛho yɛ no saa no na ɔyɛ na yɛagye yɛagyegye papers no nyinaa ne yɛde kɔ aha saa. Nti ɛno saa no ɛyɛ, ɛna ɛprepare nkwadaa no ebi ebi nso kɔ ɛboost wɔn mu ra because ɛma ehu sɛ wɔn bɛyɛ national exam a yɛde ne kɔ. Wɔn nso wɔn nim sɛ national exam yɛ ka JHS fɔ, efi JHS 3 ne kɔ no. Ɛna ɛkɔ na wɔn yɛ. Ɛna wotumi twerɛ national exam, nti ɛba nkwadaa no pɛɛ ka sɛ ee, mo kɔtwerɛ national exam, ɛba a ɛsɛ no. Nti na ama wɔn confidence level no kɔ soro, wɔn ani akeka wɔn ho sɛ wɔn ba abɛyɛ biribi saa. Nti ampa ɛba ma wɔn yɛ ɛyɛ. Ɛna the following year ɛka baeɛ ɛma wɔn yɛ ɛhɛn. Nti na ɛyɛ bebree, ɛyɛ paa sɛ biribi saa ba because ɛno koraa no nkwadaa no yɛ dɛ ɛmɔ confidence ɛkɔ soro. Ɛna saa nso. Mesrɛ wo, ɛ ɔmo yɛ first year, second year, third year no, ɛbaa so? Sɛ me nka me bobɔ ba. Ok, yɛtwɛn o. Aha, nti no na aboa. Nti nka sɛ esi ano yɛayɛ ne sei no, na nka yɛde aba sɛ o, nka results a ne yɛho sɛ o, ade na edi nsa yɛn no koraa no, nipa dodoɔ si etumi yɛ sei. Ɛno na na yɛpɛ sɛ yɛhu because ɛno na na menim sɛ yɛ ntirimpo na wɔde saa adeɛ no baeɛ. Nti nka yɛ first year, second no, na nka yɛde aba sɛ bi a the percentage sɛdeɛ BECE ɔmo yɛ ɔmo yɛ no. Na percentage Metro nya 89%, wɔdi third. Anaasɛ Asɔkɔrɔma enya 63, wɔdi fifth. Bibi koraa sɛ breaking into nketewa mu hɔ koraa, nka bi a Asante Region nyinaa sei na ɛyɛɛyɛ. Ɛyɛɛyɛ. Region wei nyinaa sei na ɛyɛɛyɛ, na nka yɛbi. Na nka the best thing kora po kyerɛ ka national no ɔno 16 regions pɛ, na nka wa break into the regions na ɔgya de aka ma regional directorate. Ɛhɛn, na nka yɛho biribi ba. Ɛgya yɛyɛɛyɛ no bɛsi nnɛ no, 2 years ni no, yɛante hwee. First year hwee ama? First year no yɛante, yɛnte hwee deɛ. Second year so ɛ? Yɛnte hwee wɔ ho. Nti third time no nso so yɛ prepare nkwalaa no. Yɛ prepare nkwalaa no de kyɛn yɛ sɛ bɛbɛ bɛba. Yɛanhyɛ da ante ho biribiara bɛsi ne nti bi a na yɛnim sɛ bi a na yɛgu so wɔ atwerɛeɛ mu. Saa nkwalaa no nso koraa firi ɛhɔ kɔ. Wɔn kɔ Nti bi yɛn? a na sɛ ɛyi no ɔmo kɔ ɔmo anim. Ah, okay, because ɔmo kɔ bi a SSS. Daabi, class na ɔmo wɔ no a yɛ prepare ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ ho exam no ha, ɔmo no ama ɔmo anyɛ. Nti ama ɔmo afiri hɔ kɔ next class. The next class, ah. Nti ebi a na ɛda ɛyi ɛyɛ dan a adeɛ bi asase ɛɛden. Ebi a na akyewakyew kakra bi aba mu. Nti yɛn deɛ yɛgu so wɔ atɛnyɛ mu sɛ wɔn de foforɔ koraa bɛba a yɛbɛyɛ because ɛno no nso so no ɛboa ma nkwadaa no koraa tumi yɛ ayi ama yɛaka nso so ato awofoɔ no tirim sɛ ɛdu mmerɛ sei a wɔyɛ national exam ɛyɛfrɛ no standard test nti no nso nyinaa awofoɔ no nso nyinaa tɔ wɔn tirim ɛduru hɔ wɔn prepare nkwadaa no. Teachers nso prepare nkwadaa no nti yɛ deɛ yɛka ne sɛ sɛ ɛnyɛ biribiara nti na sɛ ayi foforɔ bi aba anaasɛ nti a nka mpanyinfoɔ ma yɛnhu. Mpanyinfoɔ ma mu hu a ɛtɛ sɛ sɛ deɛ ɔka nyinaa sɛ wɔn ma mu hu hwee. Aha nka mpanyinfoɔ ma yɛnhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛwɔ hɔ a na awofoɔ no bɛbusa sɛ nkwadaa no kaa sɛ wɔn bɛyɛ biribi sei ama yɛboa wɔn wɔn ban nso so wɔn se ama so na dabɛn na ɛbɛba so. Ɛbɛba so anaa? Ebinom koraa bɛkaa sɛ wɔhuu sɛ yɛyɛ adeɛ no December, enti wɔnim sɛ December yi na ɛbɛba so. Nti wɔba saa no a, ɛsɛ wɔn deɛ monkɔ, masa ba a, ne yɛbɛka yɛbɛbisa no na deɛ ɔwɔ no, yɛma mo so ase. Ɛhɛn, nti ɛno mu na yɛhwɛ sɛ yɛgu so wɔ akyɛyɛ nti sɛ biribi ɛnyɛ yɛ a, nka mpanyinfoɔ no yɛhu. Yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a yɛabɔ saa bra no afa. Yoo, yɛda ase. Yɛda ase. Yɛgu so wɔ atwɛyɛm. Ɛɛ, woyɛ homedani a ɔse yɛhwɛ yɛhwɛ kwan. Ɛɛ, mm. okay, bɔntɔ fa ma yɛn. Ah, nti ne kɔkɔ nyinaa ne sɛ mhm. saa deɛ no wɔde baeɛ no deɛ ɛyɛ ɛyɛ ɛfiri sɛ deɛ medi kan sɛ ɛfiri sɛ medi kan kan sɛ ɛboa yɛn ɛne yɛboaboa yɛn ho mm. ɛboa nkwadaa no nso so ɛma ɛtumi ɛboost wɔn moral ɛboa ɛyi no yɛda to awofoɔ no nso tirim ama wɔn ahu sɛ biribi saa wɔ hɔ eti sɛ wɔn keka wɔn ho ɛma biribi saa ne ba a ɛyɛ sɛ nso nsakyeraeɛ bi aba mu nso so koraa a wɔn ma yɛhu a ɛno nso so bɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa ɛhɔ ne asɛm no o. Akɔ wie pɛn. Na sɛ. Nti nti yɛsɛ no mo ne mpanyinfoɔ mo na mo ka ɛbɛdi so nti no ɛno ane sɛ biribi foforɔ bi asesa wɔ mu a wɔn ma yɛn hu ɛno ɛno no. Sɛ biribi foforɔ asesa wɔ mu a Minister of Education, Director General of Education mo ma yɛn hu yoo Nyame nhyira o. Dickness Mrs Ernest Nansa Nyame nhyira wo eh, ɔnto nkwa nna mu na ɔma wo sika bebree eh, ɔyɛ madam a warekɔda mu papapapapa waben eh, professor in teaching Nyame nhyira wo bebree ewiei Concerns of Education team ɛne Sompa Ɛne Ghanafoɔ nyinaa da wo ase. Y'asɛm nyinaa sɛ Nyame nhyira wo bebree. Amen. Yo, bye bye. Ɛsan so hyia mu biom a yɛbɛfrɛ wo. Why? Yo, bye. Oh, mm. Yo, abɛyɛfoɔ wei dɛ mo asom a mame ayi asɛm no ato hɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛnsɛ mo ate ne yie papapapapapapapa. Yɛn abadwafoɔ no Last week headmaster no ɔwɔ ha. Ɛɛ mma na kwanya no nso atoa so afiri ha. Headmaster, you are welcome. Ah, thank you very much. Ɛɛ yɛn nyinaa etie sumpa o. Concerns of education today. Yɛn mmɔfra no daakye sɛ ɛkɔ sɛn, ɛkɔ yie anaasɛ ɛnkɔ yie, master. Ɛnkɔ yie, ɛnkɔ yie. Ɛnkɔ yie. Awurade Nyankoropɔn yɛwu. Nti ɛfa yɛn nsa ngu yɛn ti anaa na etwa adwa w'adwo. Dabi, yɛmfa yɛn nsa ngu yɛn ti. Yoo, akwanyafo ɔsɛ yɛmfa yɛn nsa ngu yɛn ti na sɛ yɛn nsa bɛgu yɛn ti a, yɛn bɔ mmɔden sɛ yɛbɛtwe abɛn yɛn phone na yɛafa. Yɛbɛma mo kwan na mo nso moafrɛ eh, Sompa eh, 93.1 0551 93 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 wo so wobɛnya akwanya na so aba mu bi. Concerns of education na atwa agu yi. Always Electricals na asɔpɔto yɛn. Sɛ wasɔpɔto yɛn a, na yɛse kɔ adum kɔpɛ wires no bi tɔ na wankɔtwa agya wadwo. Ne wires no ɛyɛ 99.9 fire resistance na wogyina na wopɛ Nana Poku akyire kwan a, frɛ 0243 21 4031, 0243 21 4031, frɛ Nana Poku na ɔbɛgye wo so. N'anim te na ɔbɛboa wo paa ma woanya wire papa na woankɔtwa agya w'adwo. Nyame nhyira wo sɛ wobɛkɔ akɔtɔ adeɛ. Yoo. Eh, mpaebɔ a wobɔ maa yɛ sista no, m'ani agye mpaebɔ no ho paa. Na mpaebɔ no dɛ, me megye di sɛ mpaebɔ no, mpaebɔ no, ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ other areas, ɛnyɛ education. Education ni deɛ a yɛn a yɛwɔ mu a for so many years a yɛakyerɛ adeɛ a kyerɛ adeɛ a akɔ no, yɛ deɛ yɛbɔ yɛwɔ gyidie sɛ Nyankopɔn bɛma yɛ sika no. Of course. Ɛnyɛ education. Education yɛn ni deɛ ɛma yɛgyina baabi a yɛgyina naa. Yɛ a yɛyɛ a yɛnyɛ hiafoɔ, yɛyɛ nso a yɛnyini sika. Sika. Sɛ woka current president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wɔn a ɔka si ne panyin sɛ yɛpɛ adwuma foforɔ nyɛ. Sɛdeɛ ɔse kaa no, sɛ wokyerɛ mu na ebi a nkyerɛmu no, wɔ sɛ we don't expect you to, you don't expect sɛ wobɛ sɛ nti woka education mu a, waka mu sɛ woboa wo man. Woboa ɔman. But ɛnyɛ sɛ waka mu sɛ wopɛ sɛ woyɛ yie ankasa te sɛ wonyɛ sika. Ɛnti na concern yɛsi we shall dedicate ourselves to the state. Nti no mpɛn pii no sɛ this modern time yi sɛ yɛn nkɔla no yɛto ɔmo fo a, ɛnyɛ koraa na yɛto ɔmo fo o. Wo deɛ kɔ class na busa nkɔla nyinaa, profession bɛn na wɔpɛ sɛ woyɛ, na ɔmo pagyapagya ɔmo nsa. Ɛyɛ den sɛ obi bɛka sɛ ɔyɛ teacher na nsɛn na woyɛ a na baako bi aka sɛ anka mɛyɛ teacher. Ah, ɛwɔ. Ɛnyɛ aban nti a wɔbɛ sɛ wotwa nti a. Nti meta busa mo sɛ nti mi yɛ poor? Wɔsi dɛbi, but you are not rich. The way bold kura na ɔka kyerɛ sɛ but you are not rich, wonni sika. Mi si mi, am I poor? Wɔsi dɛbi. Mi si okay, madam foɔ no ne teachers no, wakɔ obi fie da? Wɔsi ayi, wokɔ hɔ na yɛ Sompa oh, ɛnyɛ FM. Bad, nanso nanso Nanso. Nanso nanso. Underline but. But nti yo fire tu. Yeah, ɛfa standardized test yi, sɛdeɛ madam kan na ɛno korɛ, ɛyɛ adeɛ bi a na ɛyɛ yɛ nka yɛpɛ sɛ koraa nka yɛ all classes. All classes from All 1 to classes, 6. Very good, from 1 to 6 ni nyina obiara yɛ bi. But ɛ cost no, ɛ cost involving o. Oh, cost involving sɛn? Wokɔ other countries na wɔn yɛ sese no universal. But they charge them. Universal basic, dabi, they don't charge eyi. Now wo de Google na hwɛ, now universally nyinaa basic education is becoming more free. Africa nko ara na yɛ a yɛbɔ ka bebree wɔ basic education. Africa mímɛ ka kyerɛ wo de Google na hwɛ cost of education eyi. Waka mɛhwɛ. Wokɔ Europe a, wo a wopɛ sɛ woma wo ba training different from eyi na ɛna wotua sika ba, wopɛ normal one, government system na wontua hwee. Ɛna ɔmo nso no, ɔmo yɛ no community based o. Wɔn sɛ idea bi a na ɛfɛ sɛ former president ɛde baayɛ no, it was a very wonderful Former president, idea. which of them? You say you have so many. John Dramani Mahama de baayɛ no. Very wonderful idea. Wokɔ states bebree, developed countries, na ɛyɛ community. Sɛ wokɔ tertiary a, university ni saa yi na wokɔ abɔnten, nti wobɛhyɛ aseɛ from KG saa kɔpem nursery KG kɔpem secondary school no de, wowɔ community na Awo kum te sɛ ɛfa sɛ Texas. Very US good. Texas. Ɔmo nyinaa within ɛna ɔmo kɔ ɔmo school. Sɛ wokɔ yi a, wonya obi a sɛ Texas no sɛ wobɛsɔre na akɔ na wakɔ Oklahoma, wɔsi ɔhɔ na ɔkɔ, sɛdeɛ obi tumi firi a ɛkɔ Tamale sɛ boarding school. Boarding school. Wɔkɔda hɔ. Dabi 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 dabi, ɛyɛ community based school. So Nti which means they are always from the house to the Very good. Some will even walk. Others wɔn bɛka fa car koraa na short distance na akɔsi wɔn na asa aba. Sɛ wɔn ba sisa ɛfɛ wɔn kɔ eyi, but wɔn area na nti sɛ ɛdeɛ na wohwɛ so ame population enyinaa one One place. place. Sompa Nti na yɛ a, FM. dabi dabi, wɔn sɛ houses no beebi a nyɛ big city no, houses no si mu baako baako, nti school no wɔ community no, but ɛwɔ akyire, nti na yɛ wɔn ta fa buses ɛkɔ ba. That is very simple. Nti yɛ community based school from basic education. Na standardized test na yɛ kan sɛ yɛyɛ, wokae sɛ yɛ training 3 years ago, ɛkɔ 4 years ni. Ah, ɛkɔ 4 years ni. Yɛ yɛkɔ standardized curriculum. Ah, ne. Ɛhɛn, na curriculum no nyinaa yɛ the same, nti akwadaa wɔ school biara, sɛ Islamic school, sɛ Methodist school, sɛ aban school, local school a, they are learning the same thing. Nti teacher ɛwɔ Islamic school ɛwɔ P3, the same teacher ɛwɔ Methodist school ɛwɔ P3 a, yɛbɛtumi asɛsɛ ɔmo performance. Even though ɔmo nkɔla no nyɛ the same, wɔn sɛ environment no different, but yɛbɛtumi asɛsɛ a teacher no, is she teaching the right thing, is she doing well? Ɛna ɔmo mo test no, sɛdeɛ ɔmo yɛ no, sɛdeɛ madam kan no, ɛno korɛ yɛwɔ hɔ a na ɔmo ma some persons bi ba schools no. Sɛ ɔba na ɔfrɛ mo nkɔla no, odi ni sɛ na wayɛ na wabɔ obusabusa ɔkɔhyɛn na wafelefele, ɛno na ɛyɛ a results no ɛkɔ ne Ɛkɔ ma no, phones bi ɛna na ɔmo tablet, yɛ no tablet bi na ɔmo yɛ na results no Ɛkɔ. ɛkɔ no. Ɛno koraa na mi kɔhyɛn because nkɔla, sɛ nkɔla bɛyɛ 40 a, wɔbɛyɛ obiara deɛ within a One, day no one, sɛ one, nko one, ara. ana? Very good, one one. Hey. Yeah, mi nim sɛ sample because na yɛ ni hand into it, nti yɛ mu sɛm ɛno ansɛ waba mɛ bɛ kɔ na ayɛ sɛ yoo bɛyɛ ɔmo sɛ o mɛmɛ no koraa o de kɔ because wobɛtumi a influence deɛ wɔyɛ no. Saa. Ah, oh, ɛdi So sɛ they were ɔmo ti taking baabi. like a WAEC standard. Very good. Ɔmo bɛ hyia nkɔla na ɔmo ayɛ na ɔmo kɔ saa na ɔmo bɛ ɔmo bɛ mi school bɛyɛ kɔ yɛ. Nti no wontumi nhu sɛ wɔyɛ 40 anaa 50 a wɔbɛyɛ obiara. Yeah, one on one. Eh, how effective wɔhu eyi no. Ɛna sɛdeɛ wɔyɛ no nso no, wɔn structure syllabus to the extent sɛ sɛ akwadaa no nya adeɛ a, akwadaa no nya adeɛ a, ɛyi distribution of question no wobɛtumi ahu baabi a teacher no aha deɛ ɛmi sɛ wankyerɛ koraa, aha deɛ ɔkyerɛ, aha wɔyɛ ɛyi wɔnya biribi sa difficulties nyinaa ne Wobɛ wobɛhu. Nti ɛyɛ wieɛ no a wei no baeɛ no but unfortunately no materials no nni hɔ wokae after training no bɛyɛ 2 years ansa na materials no ɛhyɛ aseɛ ba kakrakra o wokae a ase na ɛnɛ ɛyi this week yɛbɛwura mu yi yɛbɛ afei na bɛwɔ akɔgye some textbook yi since yɛyɛ training no how many years after almost 4 years now. Almost 4 years aba Africa for that matter Ghana why. Na sɛ akora no wɔ class one ase wɔ class four. Hwɛ nneɛma a yɛ budget wɔ ho nation yɛ budget wɔ ho some of which are not necessary. But this next week yɛ bɛ read budget o yɛ bɛ fata nneɛma so agu mu o. Very good nanso sika no ɛmma ɔmo nsa ne sika no ma yɛ nyɛ ɔmo yɛ kɔyɛ training bi ana saa community no LGBT sɛ QQ deɛ deɛ na sɛ anka ɔmo na sponsor yɛ yi no. Saa standardized exams. Ɛna ɛhyɛ aseɛ ka sɛ yɛmpɛ yɛmpɛ na ɔmo gya yɛ sɛ religious bodies na ɛhyɛ aseɛ no ɔmo ɛna ɔmo gya yɛ ɛnyɛ saa na yɛ deɛ sɛ ɛbɛkɔ sɛbi sɛbi Oh, sɛbi saa Ghana, nyansa Africa. no a ɛbɛnya Gay nneɛma na yɛpɛ. Very good yɛbɛkɔ akɔ plane na yɛde aba na yɛayɛ yɛfɛ no sɛn yɛn ayɛ curriculum na yɛakyerɛ ni na yɛasa ayɛ books no yɛntimi ɔmo na na nka sponsor yɛyɛ di dede na ɔmo gya yɛ ɛna adeɛ no kaa hɔ Matthew Opoku Prempeh nanso ɔne nam ɛgyegye award award Award. Sɛ wayɛ adeɛ wayɛ. Sɛ ɔde ɔbɛgye deɛ ɔbɛgye. Asa gentility home cry. Home cry, thank you very much. Yɛntimi afei na book no ba nke kakrakra this week kora ɔmo bɛ distribute bi. Why this? 4 years Nti no down the line. 4 years down the line, that is Africa and Europe anka biribiara yɛ ready mu wie yɛ na at least akyɛ one month na Na book na no aba. Teachers mo mo yɛ adi o. How were you teaching? Very good one, yɛtiti nɔnsela two ɛyi teacher bie ne phone. Nɔnsela. Mi na mi ka mi kyerɛ teacher bie ne phone eyi bi wɔ hɔ nom a wɔhwɛ a wɔhu because test ɛyi no ni hɔ books na ɔbɛyɛ practical exercise no ebi ni hɔ nti obie ne phone na na wa browse nti ne sɛ sɛ ne hɛs ntumi nkɔ teacher hɔ nkasa adeɛ nti na wabie ne phone abira ɔkyerɛ adeɛ because mi ma ho teacher a ɔkuta phone a wɔkɔ wɔtwerɛ notes from the phone to the kids man. I didn't stop her. Man kasa wɔn nyinaa mi si wɔn to aso because books no wɔ hemfa ɛni hɔ nti no ɛyɛ by force sɛ wɔyɛ ne saa. Phone no ɔno ɔde kyerɛ adeɛ. Phone no ɔhɔ na ɔkɔpe eyi no me gye hwɛ yɛ nso ampa eyi no it was okay. Ɛhɛn nti wobɛyɛ ne dɛn ɛna nkwadaa no nso ɛnyɛ obiara na obɛnya ama ɔmo atɔ books wɔn sɛ private ɛyi publishers no private publishers no ɔmo publish books bi de gu system nti ɔmo a ɔmo sika no ɛkɔtɔ obi nti ɛna na ɔmo ɛhɛn ɔmo yɛ ɛno koraa nsɛm Book no yɛbɛba ho asɛm. Very good, nsɛm ba ho. Because book no mehwɛ aban deɛ no a ɛyɛ pictures pictures nkoaa without much information, and picture can speak a lot. It can speak positively and it can speak negatively. Unlike this public private writers publishers no ɔmo sɔ de picture ne to hɔ a mɛfa sɛ nsuo yi anaasɛ laptop yi na ɔde ato hɔ a na wabɔ laptop didin na wakyerɛw nneɛma a laptop no yɛ dɛ ɛyɛ but picture no deɛ ɛnte saa bu textbooks ni bi a mi hu yɛ. Ah oh, it depend on stage no. No. We will come to that. Ɛno it depend on stage na akwadaa no wɔ no. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ picture kɛkɛ, let the children talk about the picture but with the pay guidance of the teacher no. Sɛ teacher no wɔ hɔ. Wọ́n ma nkwadaa no wọ́n guide wɔn na wɔn ka picture no ho. Wọ́n bɛ ti nsɛm, some of the children are very fast. Na ɛno nso wɔ hɔ nom, it depend on stage na akwadaa no wɔ no. Nti standard test na ɛyɛ P3 sorry, P4 ɛkɔ abɔnten kɔ yɛ no. Wọ́n nim sɛ ɛkɔ so parents ni Sompa sika. FM. Hey, seriously? How? Transport and feeding. Nti mekae saa time no. Na saa time school feeding na asa ana? Oh. Dabi dabi, kyerɛ sɛ ɛnyɛ schools no nyinaa na ɛwɔ school feed at that time. Ɛna schools no a ɛwɔ feeding no koraa no ɔmo amfa nni nkɔla no akyi o. Dabi dabi, nti nkɔla no kɔ no schools bi ɛcharge different fees. Mekae paa sɛ me community a na mewɔ no, ebi charge yɛ fɛ ne sɛn 6 cedis, ebi 12 cedis, ebi 20 cedis. Transport and then the feeding. I see. Oh, ebi a ɔmo ancharge kɛseɛ no koraa ɛha ɔmo because nkɔla no duru hɔ no after bɛyɛ 2 hours bi ɛkɔm de mi, ɛkɔm de mi, ɛkɔm de mi, ɛkɔm de mi, ɔbɛyɛ ne dɛ. You have to give the child something to take. Nti na akɔyɛ asɛm. Nti no deɛ ɛka nyinaa ne sɛ program no yɛ fine, but let's organize it better. Sɛ yɛ ɛyɛ din a, yɛwɔ educational ɛfɛn consultants bebree. Yɛn outsource, yɛfɛ no outsourcing. Yɛnfa bi dwumadie no bi ayɛ den. Ɛmma sɛ ɛma wɔn ɛsɛ wɔn nsa na wɔn mu aban no na wɔnyɛ. Akyire no akɔgye ne sika. Akyire, very good, na wɔn Outsourcing. atua ne ka, outsourcing deɛ, outsource to the yi na wɔn aboa ne ayɛ, because wɔn ka ɛyi transport no, schools na wɔn yɛ akɛseɛ no, secondary schools no bi cars na bɛfa wɔn kɔ exam center no, because the exam center was not in their community. Nti beebi a mi wɔ sɛ wɔ school na ɛyɛ center ma ebinom, why should they travel alone? Nti then following year no, ɛna mo sɛ dɛbi, ɛno ne nya. Nti ɛno no wɔn ma teachers no ɛso apo yɛ sɛ wowɔ di school a na wakɔ implement, nkɔla na bɛ ɔmo ntu kwan. Sɛ the last year wa no, nkɔla na ntu kwan. Okay. At the Teacher no, comfort of his own or very her good own zone. School no, ɔmo ahyɛ nkonnwa na ɔwɔ a na wa ɛyi implement wɔ ɛyɛ wie a, na wapass ɛde aba office na ɔmo asubmit na ɔmo akɔyɛ marking na ɛkeka ho. Na ɛno na yɛka sɛ ɛyi teachers no kɔ a, ɔmo kɔyɛ saa no still ɔmo Ɔmo ntua ɔmo ka. Hwee, ɔmo ama ɔmo hwee kɔpem Sompa FM. FM. Deɛ nti a menim ni sɛ meyɛ bi, obiara mfrɛ me anka hwee ankyerɛ me. Yo, to asoma yɛ. Yɛbusa office na ɔmo sɛ ɛwɔ deɛ ɛbɛba, yɛnya abotere, yɛnya abotere. Education deɛ, saa na kyɛ. Nti teacher deɛ, Nti no ɛyi, we are improving, but it's too slow. Slow. Ɛyɛ too slow. Yeah, we are improving, but it's too slow. Nti deɛ minister ɛyi ɛde aba yi, ɛyɛ nneɛma bi a ɛbɛboa, nanso minister no hope biribi a ohun bi ɔbɛhu no baabiara no, yɛnyɛ bi, yɛnyɛ bi. Yɛkɔ yɛ anan ablock wɔ baabi, ntumi ɛnya ɛfɛ no sɛ progress ɛna ɛsi teɛ. Nti no standard test no deɛ, ɔmo this time round koraa, mepɛ sɛ anka ɛnyɛ all the classes no. Ohun sɛ ɔmo bɛnyɛ sɛdeɛ ɔmo kae no, ɔmo bɛma yaso apo schools no a, fine, no problem. Teachers bɛyɛ mmienu mmiɛnsa bɛtumi akɔ another school na ɔmo akɔ boa ne yɛayɛ sɛdeɛ bɛyɛ a ɔmo mpɛ sɛ nkɔlaa no teachers na ɔmo school no, ɔmo nfa ɔmo nsa ɛnyim ɛnkyerɛkyerɛ nkɔlaa no, because yɛn hu the real yɛfɛ ne sɛn performance of the Performance kids of the na ɛde kids. aboa ɔmo. But teachers ni bia yɛ wɔn adwene sɛ yɛbɛ implement ɔno ne school na nkɔlaa nyɛ adeɛ a, ɛbɛkɔ akra mu, akrafoɔ no ahu sɛ ne school nyɛ Anyɛ adeɛ. By dabi dabi. That shouldn't be so. That shouldn't be so. Ɛnyɛ ɛno nti na yɛ conduct test. Yɛpɛ sɛ ehu sɛ yɛnya nkɔda papa. Very good. Yɛnya Good materials for our future. Good, anaasɛ implementation of ɛfɛ ne sɛn new reform no. Reform curriculum. Ɔmo nyɛ ne yie. Ɔn sɛ last ɔmo de book bi ba yɛ sɛ book no anka yɛmfa ɛnsua ɛyi ba, ɔhwɛ standard na book na different from curriculum na yɛ use no. Ɛna standard nso ɛsɛ ayɛ higher. Yɛfrɛ akwadaa bi from JHS ɛde yɛfrɛ ne sɛn P6. Na Mr Majid, wo ka asɛm bi wɔ ha se ɛhɛn. Ɛyi no ma no wakyi ma nyɛ. Pɛ sɛ mbisa, ebia na otiefoɔ bi so pɛ sɛ obisa, but ma mbisa mi die yi. Yɛn nkyɛn yɛbɛbie phone line n'atum. Sompa FM. 0551931931, Sompa, 0548931931. Yɛn nkyɛn yɛbɛbie phone lines n'atum so wafrɛ for your contribution. Wo ka asɛm bi, wo se during time a exams ne kɔ so no, sɛ headmaster anaasɛ head teacher ne ɛɛkɔ hɔ a, ne ama na stay away sɛ ɔbɛ influence eyi na when stay hɔ so a, how will he know sɛ headmaster deɛ, he supervise about six class or ebi yɛ double stream, ebi yɛ tri streams aha, na ɔbɛsirɛ ho sɛ saa subject wei nkwadaa no ɛnya adeɛ, saa topic wei nkwadaa no yɛ adeɛ Dabi, so dabi, sese no mɛfa no sɛ pɛ Mrs Dickness, Mrs Ɛnɛsina ansa ama yɛn hu sɛ mo nya feedback for the two consecutive eyi na mo yɛ ni nyinaa. No feedback. To let you know sɛ ese anaasɛ ese aha, but mo nya feedback yi a, mo nso so mo kɔtena ho a ne yɛ apam mu yi, how will you know the weakness and the strength of your teacher in the classroom? Sɛdeɛ ɔmo plan ade no, nhu efi sɛ nipa kɔ no, sɛdeɛ ɛka yɛn no, nipa kɔ no ɔyɛ new. Was the planning not involved with teachers? No, sɛ wo na woyɛ head teacher anaasɛ teacher wɔ school mu no, wo de ani sɛ prepare nkɔlaa no na wei no mmra mɛ. Ɛnɛ ne susu biribi kyerɛ aban. Na ɛn Because sɛ planning for teacher for ne nka ho a, deɛ ɔno kɔ implement ne nka ho a, na training nso so amma a, how will the person improve Ade a mɛsusu and ara do ne sɛ- whatever you like? Menim sɛ ebi a wei deɛ, mede ma adwene na ɛto ho sɛ deɛ first two na yɛ no. Ɛyɛ flop, a flop, it was sham. Nti we should restart. Nti no, very good. The subsequent ones a yɛyɛ yi, yɛnyɛ ne yie. Ebi sɛ anya experience bi sɛ na nkwadaa no tu kwan, problems a ɛnya ɔmo didie ne ɔmo yi, accident bi a esi yɛ ne kaka ho. Na sese ɔmo ahu ɛkwan so no, yɛde ato nkyɛn. Very good. Nti sɛ obi etu kwan ayɛ bi a, teacher teacher na etu kwan. Ɛna etu kwan akɔ anaa teacher. Na sɛ ɔno so also copy, the teacher is also risking her his or her life. Risk allowance. Ah, it's only in Ghana teacher ayi tu firi ne school akɔ another school akɔ yɛ implement exams a ɛne nyinaa yɛn fa. Yɛfa ne state diploma no. Yɛ forget to Ghana. Hey, what a country. Oh, too much. Kyɛ sɛ yɛ leaders ni de. So suggest something. What I'm suggesting now. Okay, hold it on. Ɔpɔn akɔ aba. Yeah. Ɛnɛ deɛ baa ne sɛn? Nsɛm bebree kyɛ. Nsɛm bebree. Traffic ne ade. Nkwa. Ɛyɛ asi mu ntɛm, ɛyɛ asi mu ntɛm, ɛyɛ asi mu ntɛm. Chairman. Bibi nim sɛ nti no bisi mu ntɛm. Ɛno ano no. Sɛ wowɔ car deɛ, yɛ different. Wonni car so, yɛ different. Wobɛba bɛgyina kwa sɛ wobɛyɛ, wobɛnya car. Nsɛm pii. Ɛnkyɛ, chairman sɛ ɛyɛ asi mu ntɛm. Mate ase. Chairman sɛ ɛyɛ asi mu ntɛm. Mate ase. Chairman sɛ ɛyɛ asi mu ntɛm. Maka na how many times? Three times. Oh, fantastic. Yo, the last week ɛka yɛ ya. Sure. Ɛ ba ne wɔbɛba mu na sɛ wɔsɛ mi recommend bibi. Recommendation de bɛ kɔ later part solution. Ɛna ɛtiefoɔ pɛ sɛ ɛtiefoɔ bɔ eti mɛ ma 3, 4, 5 minutes at most. Summarize something that you have planned towards this standardized exams. Sɛdeɛ ɔmo a ɔmo gyina nsuo nim ne ka no deɛ, ɔgya nkyɛn firi nsuo ase ba a, ayɛ no mɛmɛ monitor show ne paa. Dɛ nkyɛn firi nsuo no ase ba na ɔbɛka kyerɛ sɛ sei na ɛte a, wontumi nka asɛm foforɔ. Daabi. Nti yɛbɛsrɛ, materials a yɛbɛhwɛ mu ne yɛde ayɛ no, yɛma no nya available saa ansa koraa ne yɛabɛyɛ the next one ne preparation na maakye, because where syllabus no ne exams ne maakye no deɛ, ɛha adwen, ɛha adwen yie paa sɛ Ɛha adwen class sɛ class sɛn? four four deɛ na Ɛha adwen ne nneɛma bebree. yɛasaete sɛ mebɛyɛ exams a, sɛ there's a syllabus, eti syllabus no na ɛwɔ sɛ based on na sɛ kɔyɛ sɛ nneɛma no bi efiri outside the syllabus a, ɛno no, are you going to blame the teacher for not teaching what is not in the syllabus? Ɛbɛyɛ haw. Eti ɛne ɛhɔ no, yɛhwɛ ɛhɔ no yie. Na afei nso no, panyin bi aka sɛ if you think education is expensive, try ignorance. Eti sɛ yɛsi ɛbɛyɛ deɛ a, yɛnyɛ ne yɛnyɛ ne yie to the extent sɛ besi nɛ ɔmo a ɔmo kɔ conduct exams, yɛntua ɔmo ka ne adeɛ ne deɛ, ɛba saa na ɔka sɛ education kɔ n'anim, ntumi nkasa asɛm no ma ne yɛ o, because the very engine of education yɛ teacher ni no. Na sɛ teacher ni no deɛ, sɛ nea yɛ treat na na wɔ expect sɛ foforɔ ba a, ɔmfa akoma bɛn na nkɔ gyina mu nkɔyɛ? Wɔmfa akoma bɛn? Ɛna nkɔ gyina mu nkɔyɛ sɛ adwuma no mfa ma ɔman no. Nti yɛbɛsrɛ mpanyimfoɔ, ɛhɔnom no yɛhwɛ na yɛnsɔ hɔ no so ano yie na ɛmmoa. Na afei sɛ GES na aboro ne so a, WAEC has always been conducting exams, yɛnya problems aboro ɔmo sɛ ɔmfa ma WAEC na WAEC nyɛ ma ɔmo na ɔmo mfa results no mmra. WAEC conduct exams a, within a short time they able to bring the results. Na WAEC nso a mekɔ hɔ yi na ɛde nsɛm ba o, because teacherfoɔ no asase kasa sɛ nansei no wokɔ akɔ mark bɛwie sɛ sika no bɛba, aboakye bi din, invigilation boakye bi din. Nti yɛbɛsrɛ, ɛfiri time a government yɛ sɛ mɛtua exams fee from 2016 bɛsi nɛ, ɔmo a ɔmo mark wa exams no, ɛsɛ menka nkyerɛ government ma ne nte sɛ marking fee per script yɛntom deɛ gyina na gyina, to the extent sɛ ama some of the language chief examiners kora resign, because at a point language no ɔmo kɔɔ yɛ sɛ ɔmo atum 30 pesewas. Afei exams ne ɛyi ne baayɛ, payment voucher ne baayɛ, na 30 pesewas ne free so, so they complain to the chief examiner, who also forwarded it to them. Ɔmo so ɛntumi ne nan kasa yɛ ɛna ɔsɛ okay, sɛ saa na ɔmo bɛyɛ ɔmo fɔ ɔmo adwuma. And this is a quality chief examiner for years na wɔyi ne fro, not because he is not fit to do the work, but because ofiri sɛ incentive for his staff, his subordinates no is being toyed with, which he as a professional knows sɛ yɛntumi ntoa saa nneɛma no so saa. Eti aban hu sɛ adeɛ no ɛboro so a, my parents ne mmra o. There are stakeholders in education. Yɛkɔ hospital a, yɛtua ɛso, hospital essential service. Eti ɛdwo education a, yɛfi si yɛntumi ntua, yɛnyɛ play with the system. Parents bia ni hɔnom a ɔsupport ne bɛ education, ɛbɛha ne pii. And I don't think say parents so eh, so irresponsible. Parents, are you willing to support your children? Ntua exams fees. Parents, parents yɛ so irresponsible. Atiefoɔ, bibisa mo. Ɔse mo ayɛ ready sɛ mo support mo mma. Sɛ mo ayɛ ready deɛ ɛyɛ a mo nkasɛm. Mo nyɛ ready deɛ ɛyɛ a mo nkasɛm. Eh, Ɔmo ayɛ. Because eh, eh, ɔse ɔka obube bi sɛ sɛ ɔse Eh, nwomasua bɔ yɛ den a, ɛyɛ a tra dɛn? Eh, berɛ a yɛnsua hwee, yɛn Yɛnsua na hɔ hwee. saa ne yɛnim hwee. Aha. Mm, yɛn- Me ɔsɔre se, no so hwɛ. ɛnyɛ easy o, ɛnyɛ easy. Eti, Ɛno ɛno no sɛ bio yɛnka no etiefoɔ mobɛtumi abam 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 concerns of education today. If education is expensive, Eh, try ignorance. Try ignorance. Yo. Twi ne deɛ de o. Twi ne ɛde paa. Hello, Akwaba. Ɔmo a wonim hwee. Hello, Akwaba. Yo, eh, patro consensus of education na etwa gu Osompa FM 93.1. Sompa Matuchiapa. Metie program no paa, metaa frɛ nso. Gloria Dati. Yo, nyame nhyira wo, odwuma pa odi ma ɔman Ghana. Dedication is more important. Mekyia atiefoɔ ne abadwafoɔ nyinaa. Pakyɛ wo nyinaa bɛte. Mepakyɛ o, saa program a moka ho asɛm, emi dɛ Ghana mehu sɛ esuatra ne yɛyɛ. Yɛhunu sɛ obi yɛ biribi a, na yɛ follow nipa korɔ no. Yɛ follow no no, yɛn ni yɛn ho hwee. Ɛho, nipa, nipa no a ɔno wosua no no, ɔno wabɔ ne ho na ɔyɛ n'adeɛ. Saa. Wo nso so wommoaa ho. Wofitiri a wose meyɛ bi. Nti deɛ ɛbɛyɛ biara nni hɔ a ɛbɛyɛ yie to the extent sɛ yɛmmoa yɛn ho ɛna yɛnni susudua biara sɛ adeɛ a yɛyɛ yɛ yɛwɔ yɛwɔ susudua bi sɛ yɛyɛ ama no ayɛ yie. Yɛyɛ a ɛbɛgye agu. Ebiara ne sɛ asɛm wei nso metaa de to mo anim paa mente sɛ moadi ho dwuma bi. Ebiara ne sɛ yɛte yɛ baabi na moate yɛ sika sɛ mode laptop bɛbrɛ yɛ up to date. Bosomtwe district yɛn nsa nkaeɛ deɛ. NPP akɔto aba no ara yi Bawumia ama ministers sɛ ebi pɛ MPs ne ade ade. Teachers yɛ dɔɔso wɔ Ghana ha o. Nti kwa kwan bɛn na ɛbɛfa so ɛbɛto aba de ama mo ama akɔtena akɔgye mo ministers no. Mewura laptop no mese me mewura mfi o yɛtu anamɔ papapapa makɔ akɔ regional ɔmo kasa regional foɔ no ɛɛ ɛyɛ den but wɔn se wɔn sɛ wɔn frɛ national wɔn se they are assembling the materials. Manka manka GS kura mo de mo de mo nipa so mo GS mo de obi yɛ scapegoat kura bɛ nkanya Bosomtwe district education education minister kurom up to date yɛn sanka yɛ laptop ɛnyɛ anim. Ɛsɛ ɔba ɔbaatan deɛ oye o ma amanfoɔ didi ansa na wɔadidi. Oh, well, oh, adidi a wɔadi aboro so. Mewura, nyame nhyira o. Mate. Nyame yɛ ɔkɛseɛ paa. Mate. Nti yɛn nyinaa yɛbɛkɔ so abɔ abɔ aba no akyi ama nneɛma sɛ sɛ ɔbɔ ma education ɛyɛ yie no. Wei a mo kɛ yɛ akɔyɛ bi two times. Yɛbɔ nkɔkora no mmerɛ aba. CDC nothing TNT nothing besi nɛ. Feeding fee Feeding fee ne TNT nyina serɛ ma ɛ. Ama besi nɛ twice yɛ kɔ yɛ yɛ nyina standard exam ti nyina. Ano ɛdi no. Baomia wabɛ take fra baraship na ɛdeɛ na. Omia ne tɛm na ɛsɛ. Na o papa de odi gya hɔ no. Ɛka nko ara. Ɛsɛ ɛgya ɛgya wɔ gyapadeɛ a ɔgya ɔka. No no ɛde ɛka de deɛ waso. Yo yo. Yɛsɛ da wase. Ɛhɛ. Yo. Yes, summarize it. Then Mr. Maji prepare to come in. Yeah. Na ɛkɔ deɛ me meka ne sɛ me deɛ me meka ne sɛ ɔmo yɛ budget na ɔmo nyɛ ne yie. Sese deɛ Nyankopɔn aboa ɔmo wɔ data. Conclusion and the solution. Ɔmo ɔmo wɔ data ɛfa school so no sese deɛ mɛtumi aka sɛ ɔmo wɔ data because every school biara no every now and then biara ɔmo ɔmo send yɛ data. Ɛn sɛ yɛ mo ɔmo enrollment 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 nti ni sese no the whole Ghana ɔmo enrollment. So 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 numusuo kakra. Hello, good afternoon. Good afternoon. Consensus of education na waba so yɛ wɔ Sompa FM 93.1. Okay, yɛda yɛda mo ase wɔ adwuma mo yɛ. Aseda Awurade dea. Okay, mepa so deɛ yɛka yi deɛ yɛkeka yɛ nyinaa ne yɛ problems yɛka yɛ nyinaa. Pakyɛ woambɔ odin ne baabi ɔkasa firi wadaworoma. Okay, mepa so yɛfrɛ me Nana Yaw, mekasa firi korɔ no. Yo, Nana Yaw, pakyɛ akɔ aba. Yeah, ɛda Afei hɔ. ma ne mfuro. Okay, nti mepɛ sɛ mebisa sɛ. Deɛ yɛreka yi, ɛyɛ mframa mu na yɛreka gu anaasɛ ayɛ official a yɛama no make known to GES ne ministry? Because asɛ yɛkasa gu mframa mu kwa, obiara mfa yɛ ho. Mpakyɛ, hwɛ, wonu sɛ ɔmu tie paa. Letters. Ɔmu tie ɔn sɛ. Ɔmu tie paa na mmom no akɔyɛ sɛ letter so so kɔ wonu sɛ akɔyɛ sɛ wokae sɛ tama CCT ɛba so no. Ɛhɛn na yɛyɛ demonstration here and there no. Wonu sɛ na ɛwowɔ wɔ saa politicians wɔ soro hɔ. Paa. We were invited to go and sign secret bond of which Mr. Dan Opisopoku, Mr. Onyina, afei na me ka history bi kyerɛ no, ɔkyerɛ me adeɛ pɛn wɔ Western. Me ka na ɔgye paper na bond na yɛ sign nyinaa, bond of good behavior, ɔka na ɔmo ma na ɔde to hɔ. Wei sɛ no they are listening. Minister is listening. Other state obi te ɛka kyerɛ ɔmo. Na mmom no ebia na owura bi na ɔka sɛ maa sɛ odwanfunu. Ɔmo asɛ bi a ɔmo ahyɛ da sɛ ɔmo ma ɛmma school ni bi nti na ɔmo ahyɛ da yɛ saa na anaasɛ dɛ. Ɛnyɛ sɛ bɛbɔ so saa ma ɔbɛfo hu sɛ nnwuma pa a yɛyɛ di ɛne nnwuma bɔne a ɔmo so mu di, because they don't have their children, much of their children in Ghana here. Almost all of them. Almost all of them are not in Ghana. Yes, of course. Yeah. So yɛn a daakye yɛwɔ Ghana ha sei na yɛ yɛn a nkwadaa yɛ tete sɛ ɔmo bɛbɔ bra pa na daakye nfa hwɛ yɛn no, sɛ yɛanhwɛ anka ho ansɛm nnɛ, ɔkyena me no yɛbɛbɔ aborɔwa, yɛbɛbɔ akɔkora, yɛbɛbrɛ. Nti ɔmo ti pa yɛbɛbɔ hɔ saa. Mr. Chemate, ɛna one thing no nso, adeɛ baako nso ne sɛ nobody should blame sɛ saa nɔteɛ bi a ɛna de nobody, even the headmaster, should not blame the teacher for non-performance, because obi ama obi textbook wɔ obi amfa nkyerɛ adeɛ. Ɛnɛ wasɛmpa. Nti do not blame the teachers. If the no, no, if the textbooks are not there, as you say, you went and saw a teacher using the phone. That's it. So nobody, nti me say me bɛma m'ani ayɛ den. Nobody from the office na bɛba bɛka kyerɛ me sɛ I'm not performing. Wo deɛ na obi aba sɛ me nfa nkyerɛ adeɛ. Nothing. Yesterday I was at West encouraging the teachers. Ɔmo yɛ ahyɛ akɔnfo bi sɛ. Yoo, yɛda ase. Pacho, ɔno ofoforɔ sɔmla. Yoo. Yo, Mr. Majid, you were in the similar point. Meka ne sɛ ɔmo yɛ data nti ɔmo nyɛ the right thing. Ɛhɛn, nti ɔmo budget na ɔmo budget materials no kwan a ɔmo bɛfa so na ɔmo ama fa budget. So, Minister of Education, o budget no require no. Hwɛ sɛ saa nneɛma wei nyinaa yɛkeka ka wei no ɛwom. Saa. Sika na mo gye no in the all the sectors. Minister of Education ɛna ɔgye sika papapapapa. Woyi Minister of Education, the next is health. Ɔmo gye sika na ɔmo bɔtɔm na ɛkɔ. And this time no yɛbɛbɔ saa ama no afiri bɔtɔm afiri atɔ. Nti na obi kura kasa sɛ ɔmo yɛ saa deɛ, ɛna de bi a yɛn mpaebɔ ha ni sɛ ɔmo nyi sika no, nanso ɔmo de ne nyinaa bɛsa akɔ hospital. Hospital na ɔmo de akɔhwɛ sa ɔmo ho yareɛ. Ah, adan sese mi mi kasa mi mi ka mi kyerɛw sɛ budget na ɔmo ɛ composite budget o, composite budget ni. Pàtó sọ wẹ́tí wá fẹ́ 0551931931, 0548931931. Every sector biara ɛde ne budget ba. Composite no, every department yɛ ɔmo ba saa na ekeka bɔ mu saa na eyi bi na saa na yɛ no final one na ɛde ama na minister ba bɛ ɛɛ aredi wɔredi a na yɛ approve yɛ approve general one ansa na akɔ sector by sector. Sector by sector. Ɛna ɛhɛn na yasa akɔ approve ɛno nso na ɔmo implement na adan na still yɛn nko ade yɛ Twentene mu fi wɔ atwan. fam. Ah, adan Yoo. Nti na ɛwɔ sɛ ɔmo ma wɔn ani bere na teacher na wɔn wɔ implement no, wɔ supervise no, wɔn nso nya ne deɛ. Saa. Nti ese no yɛn kasa Sika na na atwam akora na atwam mu sika ne deɛ atwam na ntwam mu. Yɛtwɛn ne mmienu ansa Sika na ne koraa final one. ne kɛseɛ koraa, ne size ne quantum ne Quantum koraa no. yɛ issue. Quantum ne koraa saa yɛ issue. 051931931, Yɛ a wobɛdu bɛtɔ ɛyi. 0548931931. Milk bi ne saa nneɛma no, ɛno ano. Ebi Sɛ mu dwumadie koraa atwa ana gu yi, sika ne koraa ne amanfoɔ kasa mi kasa fam, ɛyɛ Always Electricals na asɔ yɛ ase. Oh. Always Electricals ɔsi bɛtɔ wires wɔ no hɔ na wires no ɛyɛ papapaa, ɛyɛ 99.9 fire resistance. Sɛ wofie bɛhyia na wotɔɔ no hɔ a, hello, akɔaba. Yɛda. Patro, odin ni baabi a wofrɛ firi? Pata bidi pupu pepe for me. Yoo, patro, akɔaba, concept of education today. Thank you for the pa mo di di boa yɛn nyinaa. Adwuma pa, Awurade dea. The point sɛ this year, one of the salary increment a Government nyɛ n'ade sɛ ɔbɛyɛ ho adwuma ma. W'adaworoma brɛ bio na yɛante wo yie. Mese me concern ne sɛ this year what about the salary increment a government na ayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ aboa workers ne teachers nyinaa. Fund increment. Salary Yeah. negotiation. Ah, salary negotiation no. Ɔmo ahyɛ aseɛ. Yeah. Ɔmo ahyɛ aseɛ na ɛɛ ɛno no ɛɛ ɛyɛ tripartite committee na ɛyɛ yɛka sɛ tripartite committee a ɛyɛ the government the eh, employer and the eh, eh, T, TUC Sure. Aha, nti ɛyɛ private foɔ no private foɔ no ɛna ɛyɛ one side ɛna aban gyina one side ɛna trade union so gyina one side yɛn nyinaa hyɛ trade union ase nti trade union so so you all the unions eh, CROSAC union CCT NAT NAGRAT eh, wɔn ahwanfoɔ nyinaa yɛn nyinaa hyɛ TUC ase nti wɔn nyinaa kɔ hyia ɛyɛ high conference eyi about the salary. Deɛ ɔno ka ne sɛ deɛ ɔno ka ne sɛ. Yo ne yɛ dase dɛ ɛna unions nfa pressure gu wɔn so na ɔmo nya nka. Aha nti yɛn bɔ mpa yɛ yɛ pressure bɛ gu wɔn so why na ɔso ɔso ɛyà no wa wa bu aba na yɛ adwuma kɛseɛ paa why na adwuma pa ɛma akatua pa. Yɛ wɔ kaa so yɛ adwuma no yie. Yoo nyame nhyira wo ɛnɛ wɛ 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 biribi foforɔ wɔ bi o. Oh dabi. Yoo ɛnɛ nyame bɔ a. Yɛbɛhyia Ɛkɔ na obi next nso week. mmra ne yɛma ɔmo ɛne yɛda ase paa sɛ ɔde wo credit so afrɛ ɛhɛn Nti summarize. ɛyi standardized test no deɛ ɔmo nyɛ ɔmo mmɔ no nkɔ all the classroom from eh, one to six no. Yoo. Ebi a ɔmo nyina nye bi ɛna two arrears no a ɛwɔ hɔ no ɔmo ntua teachers no a kɔ supervise yɛ na ɔmo ama ɔmo hwɛ no. Yeah, ɔmo tua ne mmienu nyinaa ansa na mmiɛnsa yi aba so. Yoo, according to Mister Ma hɛ. Ɛwɔ sɛ yɛka yɛn ho bɔ mu na yɛka sɛ saa wei deɛ yɛnyɛ. Yoo. Until sɛ ɔmo bɛma yɛ Yoo, according to Mister Majid, eh, headmaster, ɔse aban ɔsrɛw standardized exams no anaasɛ test no ɛyɛ very very good, very very good. Memboa koraa po, mɛtumi aka sɛ excellent. Na deɛ ɔsrɛ ne sɛ let it start from class one to class 6 na ɛbɛboa ama nkwadaa no ani abere adesua. Na ɔsan nso srɛ sɛ ɛɛ deɛ wɔn kɔyɛɛ no wɔntua wɔn ka. Sika no egu obi bɔtɔ mu anaasɛ egu obi yam. Sɛ egu yam de afe bra. Sɛ egu bɔtɔ mu so a yi ma wɔn. Na sana the next one ayɛ dɛ aba so. Wɔn sɛ wɔntumi anyɛ wɔntua first one, wɔntua second one, third one wɔntumi anyɛ. Wantumi anyɛ nso sɛ wantumi ambɔ wɔn amanneɛ sɛ ɛmma so. Amba so ampɛ yie. Wei deɛ ma no mmra so this year na tua wɔn ka. Ahaa, Mister Majid, aban ate. Aban ate. Mese aban ate. Wante a, obi ate a ɛbɔ Minister of Education amaneɛ. Wɔbɛte. Da koro ɛbɛhyɛ dɛ didi wɔn atɛm indirectly. Sɛ wonim yɛfrɛ nkurɔfoɔ bi national security fo. Yoo. Ɔmo sɛ biribi ɛkɔ so a. Mr. Eso so blame mu kakra na a minute. Blame a minute. Always electric cars na aso yɛ mu. Masa jai woka no bɔkɔ a ɔmo ntie. Yes. Mama gye di mama gye di wie mama gye di wie mama gye di wie. Yɛ bere aso yɛ bere na yɛ yɛ ayɛ be. Sports fo de ba. This is our home. Ɔmo yɛ no ɔmo ha yɛn. Ɔmo ha yɛn da a yɛbɛkyi yɛbɛkyi atua no ɛbɛyɛ ɔmo nwa. Paa. Ɛɛ ɛbɛyɛ ɔmo nwa sɛ kyale dabi nkurɔfoɔ yi deɛ ɛgye ɔmo pam yɛn nyinaa. Anaasɛ yɛn no sɛ ɔmo bɛ yi yiyi ama koraa na no problem na ɔmo apam. Obiara ne obetumi ayi obiara ama saa. Sɛ woyi mi ma na mekɔ ebi ahɔ na mekɔ akɔ eyi anyɛ sika. True. Wate wadwa paa o eti yɛsrɛ mo yɛsrɛ mo Mr. Dr. Educhu Dr. Educhu yɛsrɛ wo a wɔn ani abere wɔn ani abere yɛsrɛ wo a eti yɛn tie tie ne nka yɛsrɛ wo Dr. Educhu. Ɛfa yɛ promotion problem ɛno kura de one day kura ɔsɛ ɛbɛka ho sɛ. Ayi promotion yɛ problem ɛyɛ bɛka. Yɛ bu ni tɔt tɔt this month yɛ de yɛ de nipa kakra akɔtu then the next month yɛ de kakra bi akɔtu. Yo ɛɛ pɛpɛtɔ just summarize sports for ne ba. Eti ɛɛ sɛdeɛ. Bedua bagye de ka no mene ne yɛ adwene 100% sɛ nka yɛ kasa atie obi sɛsi a meyɛ sure sɛ nka yɛate nti national security foɔ na ayɛ a wɔde information ne kɔ no wɔn san fa the same information kɔ sɛ quantum of uh, the remuneration to the organizers of the standardized test ɛyɛ issue Ɛno koraa nso kakra ne so na ɛnsa nso no a ɛma. Enti seesei paa no ɛyɛ saa no a na kyerɛ sɛ ɛha eti yɛbɛsrɛ wɔn. Bi de ma no si ne yɛkyia Nana Poku. Wei yɛ tikyafoɔ show. Nti tikyani biara yɛsi yɛ dan no yɛhwɛ sɛ yɛ wires ne side ne deɛ yɛbɛma Nana Poku nso ahu sɛ ne yɛ program no a ɔsponsor no yɛn ani agye ho. Eti yɛ yɛtu atikyafoɔ nyinaa fo. Always electricals. Wonya duru Adum prisons. A baabi a gyata no si no nko adeɛ a wadu. Ɛyɛ adeɛ a pɛpɛpɛpɛ papa bi bɔ dawuro wɔ gyata bi so no pɛpɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ wadu always electricals. Chairman, chairman yɛka ne so ne yɛ soasoa wo nti wo so ma ne nkɔ city headquarters na yɛntoa so nkɔ GS headquarters ne ɛnu ministry na atikyafoɔ brɛ. Yoo, atikyafoɔ brɛ. Ɛɛ engineer mi da ase. Ɛɛ Kevin, nyame nhyira paa. Kevin, small boy, ɔbɔ adwuma rough rough. Nyame nyɛ ɔkɛseɛ, nyame mpagya wo. Technician ni Kevin. Ɛɛ, ɔma wɔ akoma so adeɛ. Ɔma nyi bɛyɛ panyin pa. Nanso daakye no woasom ɔman Ghana asen sɛ deɛ yɛresom yi. Nyame mmɔto wo sɛm na ɔnto wo kwan mu. Haa. Ɛɛ sɛ yɛsɔre a na ɛyɛ na ahye so na aboa na ɔbɛta ɔbɛtra akonnwa no mu akonnwa bi dɛ ɛso yɛ hye rough ɔde sports ne ba life. Ahaa this is our own let us cherish our own this is our education let cherish our education yoo ɛdɛ yɛ sɔre yɛda mo nyinaa se etiefoɔ nyinaa se wo a wofrɛ yɛda wo ase wo a wofrɛ wɛnti ɛntumi amfa yɛda wo ase ɛsɛ wosɛ w'adagyeɛ ɛne wo radio me nua na ofiri bosontwe no nyame nhyira wo ɛɛ laptop no nsa bɛka ɛɛ nti yɛhyira mu nyinaa sɛ mo asɛm mmerɛ ɛne mo adagyeɛ etie concerns of education bɔne dawuro kyerɛ amanfoɔ so na mo ntie na nhyira bɛyɛ nyinaa dea meda wo ase sports fɔ no.